Abɛntoa bɔ bɔɔl no bɔɔl no bɔɔl no nti owieɛ pɛ, opieɛ no ɛna Ramsey nso ɛbɛtoa so. Ramsey nso bɔɔ no suluga, bɔɔ no gam, bɔɔ no fa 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 sum nsamom takwa bɛntoa pee na ɔno nso wiei. Ɔno wie na Kwaku Derek deɛ ɔbae na ɔse hɛ kuntunoɔ ne nyinaa na abayewa no nso keka mu nti ɔmo nso bue nnwom tape si so yɛsɛ nyɛ ayi koraa sɛ deɛ ɔmo bɔ dance wɔ hɔ no. Nansa yi ntam wohwɛ ɛyɛ anamontuo a mmerantewa binom tu a wodwene ho a wonhyɛ da nte ɛyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ a na wobisa sɛ sɛbio wɔn adwene no ɛyɛ a na kerosene na ɛyɛ a na ɛgu mu deɛ a obi ntumi nkyɛ ɛyɛ de yɛni kɔkɔpue mu wɔ ɛyɛ Gomoa Dɔme no ase mekyerɛ Kasoa mpɔtam hɔ nom deɛ a mmerantewa nnan atumi adu ɛyɛ abaayewa a wadi mfinhyia 22, 25, 25 years, Wɔn adi no ɛyɛ bɔne pa yie nam so ama me ne wo kasa yi apolisifoɔ nsa asɔ ɛyɛ wɔn mu. Na mmerantewaa yi kyerɛ sɛ wɔn te ɛyɛ Gomoa hɔ nom a kyerɛ sɛ wɔn di ɛyɛ wɔn dwuma. Na wɔn ahu abaayewa bi wɔ hɔ nom a wɔn pɛ abaayewa no na wɔn de apem so apem so apem so. Ɛnyɛ adeɛ sɛ kyerɛ sɛ abaayewa no ma wɔn ɛyɛ akwanya no sɛ sɛbio wɔne wɔn bɛtena. Na ɛno na ɛnam so ma kyerɛ sɛ wɔn ayɛ sɛ ɛyɛ wɔn adamfo baako a ɔno deɛ ɔte ɛyɛ Nkran kurodua mu hanom no Wɔbɛfrɛ no, na ɛnneɛ wɔahyɛ da de ɛyɛ abaayaa no ayɛ dɛn ama no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔne abaayaa no bɛkasa, na abaayaa no pene deɛ a, na ɛnneɛ wɔatumi ne no ayɛ deɛ wɔpɛ sɛ wɔyɛ. Ɛno na kyerɛ sɛ aberanteɛ a ɔno wɔ Nkran kuroduam hanom no, ne nnamfofoɔ nso to nsa de frɛ no sɛ, Yɛwɔ adwuma bi de ma wo, ɛno nti bra na bɛbɛpue mu na ɛnneɛ bɛyɛ fa ma yɛn. Ɔno nso tuu pɛɛ hwii bɛpuee mu wɔ hɔnom a kyerɛ sɛ wɔne wɔn kasaeɛ. Na ɛno na ɔbɛhuu abaayaa no, ɔne no twetwe ɛyɛ nkɔmmɔ. Abaayaa no ate aseɛ sɛ ɛnneɛ Kyerɛ sɛ saa deɛ a, ɛne wɔne wɔn bɛtena. Me ne wo ka sɛ mmerantewa nnan, wɔn abɔ ɛyɛ abaayaa no gala. Na ɔdɔfoɔ, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie ɛyɛ amanebɔni no nsɛm ne nkyerɛmu a ɔde baeɛ ba a, yɛbɛtoa so. Sɛ ɛnɛ woba Gomoa dɔm no ase a, akɔyɛ ɛyi amanfo bebree na wohwɛ a police station hɔ no, wɔn abɛtwa ahyia hɔ. Na mmeranteɛ mmaako mmaako mmiɛnsa bi, wɔn deɛ wɔn wɔ ɛyɛ Gomoa dɔm no ase, hɔ na wɔn teɛ. Baako de Kwaku Derrick, 19 years, Ramsey, ɔno nso wɔ 24 years, ɛna Joe Ma Sugar, ɔno nso 24 years, ɛna Nicholas, ɔno nso wɔ 21 years. Na ɔbaa yi a meka n'asɛm sisi yi, ɔno wɔ ɔno nso wɔ mfie no 25 years. Na saa mmaamua yi ɛnan yi, na Nicholas no deɛ Accra na ɔwɔ a ɔreyɛ n'adwuma. Na saa mmeranteɛ mmiɛnsa a me wɔn aka no deɛ, wɔn nso te Gomoa dɔm no ase. Deɛ ɛkɔbaeɛ nyinaa ne sɛ, abaayewa yi, saa mmeranteɛ mmiɛnsa yi akɔse no paa, abaayewa kyerɛkyerɛ ne ho, n'akyi so, n'akyi so paa nti ɔhwɛ a, wɔatwatwatwa, wɔtwe abaayewa yi to ha, abaayewa no ɔde abɔ ha, abaayewa no ɔde ato ha, abaayewa no ɔde abɔ ha, kyerɛ sɛ ɔntwe ma wɔn koraa. Ɛna wɔn kaa sɛ, neɛ ɛte saa deɛ Nicholas ɔna wɔ Accra, yɛbɛ sponsor wo. Yɛbɛma yɛbɛma wabɔ mmɔden ade yɛde gɛɛ bi nɔma ɛma na gɛɛ no ɔkyerɛkyerɛ ne ho wɔ dɔm no ase akyerɛ yɛn dodo. Yɛayɛ a wohwɛ n'akyi a n'akyi so a ɔkɔ a wohwɛ koraa mpo a otwa w'anim anaa ɔde nsa ahyɛ obotom. Enti kyi sɛ wobɔ mmɔden adaadaa ɛyi ma yɛn na agya yɛn nsa ka abayewa yi. Na ɛno na Nicholas deɛ ɔkaeɛ no abayewa mmaayewa no pene so de maa no. Ɛno nti deɛ ɛkɔbaeɛ nyinaa ne sɛ Nicholas ne abayewa kan na agya mo pɛɛ dan de maa Nicholas ne so mfi Accra mmra na ɔno mmra na ɔne no ma nti Nico abayewa pɛɛ so hyehyɛɛ ɔne Nicholas hyehyɛ ho nti wɔn kɔɔyɛ pɛ na wɔn kɔfa abayewa no Nicholas pɛ abayewa no wɔ fon so ɛna abayewa yi baeɛ nti abayewa baa no Nicholas hyɛ dɛm hɔ nti hɔ no deɛ ɛneɛ Nicholas yɛ ne ho ne deɛ nyinaa bɔ no suro nsamam pɛpa bɛntoa bɔ bɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no nti owieɛ pɛ opieɛ no Ɛna Ramsey nso bɛtoa so. Ramsey nso bɔɔ no suluga, bɔɔ no gam, bɔɔ no fa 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 sum nsamom takwa bɛntoa pee na ɔno nso wiei. Ɔno wie na Kwaku Derek deɛ ɔbae na ɔse, hɛ, kuntunoɔ. Ne nyinaa na abayewa no nso keka mu. Nti wɔn nso bue nnwom tape si so yɛsɛ nyɛ ayi koraa sɛ deɛ wɔbɔ dance wɔ hɔ no. Ɛneɛ ɔno deɛ ɔde abayewa no kuntunu hɔ nti wohwɛ abayewa no nkotodwe anim koraa adanse di sɛ ne nkotodwe anim nyinaa twitwi abayewa yi ɔnam a ɔbaaba ne nan ntam saa ɔno nso de no kuntunu hɔ neɛ ɔtu ba nkyɛn bɔ no tafa bɛntoa bɔ no bɔ no bɔ no bɔ no wie no na kyerɛ sɛ aka Joe no Joe no nso bɛtoa so ɛneɛ ɛnyɛ asɛm kuma koraa na ɛno na abayewa yi firi saa sɛ kwan a Nicholas ɛfaa so ne no ɛtenaeɛ anaa Nicholas faa so. Ɛka kyerɛ no sɛ ɔpɛ no na ɔsɛ ɔno nso pene so a ɔne no kɔhyɛɛ dan mu no a, wama ne nnamfofoɔ mmiɛnsa ka ho, ɔno Nicholas no ho ɛyɛ nnipa nnan no. Kwan a wɔate afa no no, ne bo nnwo so, enti ɔkɔbɔɔ apolisifoɔ amanneɛ. Ɛnna apolisifoɔ baeɛ, ɛnna agya wɔbɛfa mmeranteɛ mmiɛnsa yi sisiɛ yi. Enti me ne wo kasa yi, mmeranteɛ yi, Kasoa Divisional Police Command aba abɛgye polisifoɔ no afiri dɔm no ase District Police Command hɔ a sisi wɔde wɔn ani akyerɛ mu wɔ Kasoa a wɔde mmeranteɛ kɔgu mu. Abaayewa no nso wɔama no ɛyɛ hospital report so ɔfa nkɔ na wokɔ koraa no a abaayewa no wohwɛ ne nan mu a ɔba yɛ sɛ nkɔ mmeranteɛ no wohwɛ wɔn yɛ serem wɔn nni toɔ wɔn nni toɔ nti wɔn wohwɛ a wɔn nan ntam so paa ɛda bɛbɔ donko sɛ yɛ nti no nso wɔn de mmeranteɛ yi akɔkum ɛwɔ Kasoa Division Police Command. Abaayewa no nso ɛna ketesia yi nso yɛama no ɛyɛ hospital ɛyi sɛ ɔmfa nkɔ na ɔno nso nkɔ na doctor ɛnhwɛ ɛmfa mmra. Ntumi nuaba na awia ketee na amanebɔ no asi. Yo, na ɔdɔfoɔ, ɛneɛ sɛdeɛ mo ankasa mode mo aso ne mo ani kɔkɔ hwɛɛ ɛyɛ nsɛm no de baeɛ no, kyerɛ sɛ abaayewa yi ɛna wɔnam a wɔrebaabaa ne nan mu de kɔ yi, na kyerɛ sɛ wɔrekyerɛ mu a, na kyerɛ sɛ ɛba ne sɛn ɛna wo barima me mate aseɛ de ama wo sɛ me ne wo bɛtena, na sɛ bio mabue me nan mu de ama wo sɛ wobɛtumi afa ɛyɛ kwan no so kakra akɔ a, wotumi kɔfrɛ wo nuanom anaasɛ wo nnamfofoɔ mmiɛnsa ba na wo ne wɔn san so yɛ kanana na wɔn ne me bɛbɛda wɔ ɛyɛ dan mu hɔnom saa, na kyerɛ sɛ wɔte ase a ɛnyɛ yie. No nti wɔde ne nsɛm akɔ akɔ akɔdan ɛyɛ Kasoa polisifoɔ, na ɛno na ama Ghanafoɔ dodoɔ no ara ɛreka sɛ daabi o, Kasoa hɔ no ara ɛdɛn na ɛrekɔ so wɔ hɔnom? Ɛho bɛhia pa ara sɛ deɛ aduadeɛ ɛwɔ hɔnom no wɔn tu di firi hɔ because bɔne a ɛrekɔ soɔ, awudie a ɛrekɔ soɔ, nsɛmmɔne a ɛrekɔ soɔ, kyerɛ sɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata ne nkɔmmrɛ nyinaa no ɛhɔ na ɛfiri de ɛreba. Kyerɛ sɛ wɔdwen ho a wɔn nte ɛyɛ ɛho ase. Ɛno nti wɔn nim sɛ mmerantewa yi deɛ ɛnni kwan sɛ aban no anaasɛ mmara no ɛfa wɔn di tɔtorɔtɔ. Mmara no ne wɔn ndi ntwe no sei tann because montumi ntena hɔ ndwendwen bɔne mfa mfa ɛyɛ obi baa ho ma no nyɛ yie. Ɛyɛ mpena twe wɔ hɔ yi, nipa no ɔpɛ a ɛna wɔne wɔyɛ dɛn ɛtwe. Nti woakɔ akɔpɛ nipa no na sɛ wɔmpɛ wo a, ntɔkwa bɛn na ɛwɔ mu? Abufuo bɛn na ɛwɔ mu? Adwenbɔne bɛn na ɛwɔ mu? Ɛba no sɛn na woapɛ obi na nipa no mpɛ wo, ɛno nti wonte aseɛ sɛ woakɔ akɔpɛ ɔbaa, wɔbaa mpɛ wo, ɛno nti na ɛnyɛ kyerɛ sɛ wobɛpɛ obi a ɔbɛpɛ noɔ na ɛna ɛnam so na moatumi adi no ɛyɛ aborɔ anaasɛ moayɛ no nneɛma a ɛnsɛ ɛmfata? Nti dodoɔ no ara ɛreka sɛ ɛyɛ nnwammɔ ho nsɛm a mmerantewa no ayɛ no, ɛwɔ sɛ mmara no ne wɔn ndi no nwonwonwono na yɛnyɛ no kokwasa kokwasa, yɛnnanenane asɛm no, yɛnwɔnawɔna no na ɛnkɔ nkɔwie ɛyɛ akyire na nsɛm no ɛnkɔ nkɔyɛ foolish case because ɛyɛ ɔbaa no na wɔn adi no ɛdɛm. Nneɛma binom sei ɛkɔ so a, ɛyɛ a na mmaa binom wɔ hɔnom a wɔn ntumi nget over it. Wobɛhu no na akɔ akɔyɛ trauma na ɛredi ɛyɛ wɔn nya, na akɔ akɔyɛ adeɛ bi a sɛbi ɔbarima mpo ɛrebɛn saa ɔbaa no a, na akɔ akɔyɛ den de ama no. Ɛno na ɛnam so wobɛhu na ɛde supi-supi ɛreba, lesbianism, wei ara bi na ɛbreedi saa nneɛma no de ɛba because wɔhwɛ ayakayakadeɛ bi a mmarima binom de no afa mu a, na afei ɛyɛ n'adwene sɛ mmarima nyinaa yɛ pɛ, mmarima nyinaa te saa, ɛno nti wɔnya ɔdɔ mfa mma barima bi, anaasɛ wɔnya akɔnnɔ bi mfa mma barima bi, na wɔbɛnya ɛyɛ tirimuka bi de atia ɛyɛ mmarima, na kyerɛ sɛ mmarima mpo, wɔrebɛwo barima koraa mpo no a, wɔanhwɛ yie a, wɔbɛtumi agyina ɛno so na wɔde adi akwadaa no ɛyɛ ɛdɛm. Ɛno nti no, ɔpɔn sɛ apolisifoɔ asɔ mmaamua no mu, wɔmma mmara no nyɛ adwuma, na wɔmpɛ ɛyɛ obi a ɔbɛtumi asaeke abaayewa no adwene ama no ahunu sɛ ɛyɛ atowrɛnkyɛm na atoɔ. Ɛno nkyerɛ sɛ mmarima nyinaa yɛ saa. Sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛyi saa nneɛma no de afiri n'adwene mu na atumi aboa ama n'abrabɔ no atumi akɔ so. Anyɛ saa a, ɛbɛtumi adidi ne mu ama wayɛ ne ho bɔne anaasɛ wadi ne ho awu anaasɛ wɔrebɛwo ama wɔbɛdi akwadaa no ani anaasɛ wɔreba aba abɛha akwadaa no abrabɔ because of sɛ wɔyɛ babarima no nti. Na ɔdɔfoɔ, wo nso w'adwenkyerɛ ɛfa nsɛm yi ho no ɛne sɛn? Dɛn na ɛrekɔ so ɛno nti ama mmabunu wɔn adwene sɛ bio ɛkyim a ɛnsisi ɛyɛ ɛso yie? W'adwenkyerɛ no fa bra ɛbɛto yɛ comment section, like yɛ videos na share on all the social media platform no ɛso. Me din a ɛne Akua Sikapa Makram. It is only when we are well, strong, and alive that we can extend helping hands to families and friends. Have you been battling illness for so long, going through marital problems, financial setbacks, made requests from people, and have been failed? Brethren, it is time to seek the face of the Lord and Prophet Dr. Abednego, the general overseer of the Kingdom of God Ministry Prayer Camp. Surely the Lord God does nothing unless he reveals his secret to his servant the prophets. Call Prophet Dr. Abednego on 0208 599576 or 0278 977215 or visit us at Kingdom of God Ministry Prayer Camp at Nsawam Otuase. Meeting days every Wednesday, Fridays, and Sundays. In the light of My God. Ah! Ah! Na nyame ayɛ ɔdɛ yi. Minia, ɔmo abu me. Wɔn mo na abu. Ebire nyinaa yɛ kwa. Sɛ nsase ɔmo tɔn maa mi na ɔmo asan tɔn ama obi foforɔ. Ah! Ma bɔ ka hunu. Ɔmo de adwuma di. Ɔmo de adi me. Na so wa so ɔde. Oh, me nua. Me ne wa fa adamfo for so many years. Me ka kyerɛ sɛ ohia biribi a. Bɔ mama neɛ na me die ne nnwuma o. Asase! Wonim, Saladin Company Limited ɛwɔ nsase ɛwɔ Ghana ha baabiara. Nsase no deɛ wato apete Ghana ha. Wɔn wɔ nsase ɛwɔ Jerusalem, that is ɛbɛn Afienya. Saa nso na Akatapɔ ɛwɔ Pokuase. Saa nso Odumase near Dodowa ɛna Denkyira ɛyɛ Kasoa. Asase no litigation free, broni bɛseɛ ntɔkwa biara ni ho. Na deɛ ɛda wɔn koraa ne sɛ wokuta kaa na wode pa asase, wɔn hwɛ wo kaa no ho a na wɔn ama wo kaa ho Oh, you don't mean it. There's some gas in the asase. Oh, ɛno ano no dɛm. Oh, me nua. Oh, me nua, ɛdeɛ mpatsɔ maame kɔmra. Wa mpatsɔ, mpatsɔ maame kɔmra sisi. Daabi, mɛ. Aha yɛ Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Yɛde akundwa papa nko ara na yɛdeele. Sɛ wopɛ akundwa papa a, bra Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Yɛwɔ akondwa biara wɔ ha, akondwa biara a wopɛ biara. Egypt akondwa, Germany akondwa, Italy nkondwa, akondwa biara, baabi a wonim sɛ yɛyɛ akondwa papa no, ɛhɔ na Isaac Nana Obiri Yeboah ɔdeele with. Wohwɛ akondwa a mesi mu yi, na wo ankasa wohwɛ akonnwa na wei efi Egypt, ɛnyɛ um, China deɛ no bi, ɛyɛ Egypt akonnwa. Wodeɛ hwɛ dua no koraa sɛdeɛ dua no teɛ, ɛyɛ dua papa a ɛfiri Egypt a yɛde aba. Wei yɛde ma atufoɔ boɔ. Akonnwa bi a wopɛ wɔ asase wei so na na obiri yɛ boa nko ara na ebetumi ama obi. China akonnwa pɛ ɛna yɛn ni bi. But akonnwa bi a country bi akonnwa a wopɛ no. Yɛdɛɛ wo sɛ bra na bɛ challenge yɛn na bɛbisa yɛn akonnwa a wopɛ sɛ yɛntumi nnya mma wo a. Bra Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise ɛwɔ Abɛka Free Pipe junction hɔ no ara, wosane first ramp, second ramp no ara, Isaac Nana Obiri Yeboah Furniture Enterprise ɛwɔ hɔ. Sɛ wopɛ sɛ ɔne Nana Obiri Yeboah di nkitaho biara a, frɛ 0558 78 2268 anaasɛ 0277, tie nɔma no yie, 0277 469933. Akonnwa biara a wopɛ no, Isaac Nana Obiri Yeboah ne wo tu nkyia. Sɛ wopɛ akonnwa wei ne ne mpa set a, nɔma no, frɛ nɔma no, Isaac Nana Obiri Yeboah bɛma wo akonnwa wei ne ne mpa. Akonnwa bi a ɛwɔ ha biara wopɛ ɛne ne mpa set a, Nana Isaac Obiri Yeboah nko ara na ebetumi ama wo bi wɔ Ghana ha.